Seesei a deɛ ɔman mu ayɛ den ama mmamu aba anaasɛ youth aba seesei a deɛ wɔ adwuma bi ba a wɔn nhwɛ left and right sɛ adwuma no ɛde ɔhaw amaneɛ bi bɛbrɛ wɔn, ɛno ara ne sɛ wɔn yɛ. Nansa yi de abɛto dwa sɛ mmeranteɛ bi retu funu tɔn kyerɛ sɛ nea wɔn yɛ ano ɔden paa, ebi rekum nnipa yiyi wɔn spare parts kɔ tontɔn. Ei adwuma bɛn ni a wɔn yɛ. Ɛyɛ mmɔkyerema bi a wapue mu wɔ ɛyɛ Sompa FM ɔno nso reyɛ n'adwuma pɛpɛɛpɛ sɛ antenaa wɔn nso tena ase abamuwa bi sɛ ayɛ a sɛbi obi wu fresh one eh mmaa no obi wɔ a ne to soso n'anufu yɛ gyinagyina so kama wɔn ba fresh saa no a wɔn da ɛyɛ wei no so saa na nufoɔ no ɛsheki sei a nufoɔ no sheki wɔn dane wɔn a na ɛto no ɛwoso woso na kyerɛ sɛ wɔawu nso still wɔyɛ fresh nti na wɔn ho yɛ akɔnɔ ama wɔne bi ada. Abaayewa bi anaasɛ sister bi a ɔbaeɛ kɔkɔɔ kama a ɔwuu fresh na yɛde no baeɛ wahu nea ɛyɛɛ no, ɔhu no na kyerɛ sɛ wɔne no ada ayi sɛdeɛ funu no nantam sradeɛ a wada afili ankasa ɛyɛ funu no. Na aberanteɛ rekyerɛ mu sɛ seesei a wɔbɛda no na ɛyɛ efunu no a ɔne no daeɛ anaasɛ mmu no a ɔne no daeɛ no ne saman gyinagyina ne so a seesei a saman no nso ɛnyɛ ne nko ara na ɛba, akwadaa yi kuta na kyerɛ sɛ efunu no a ɔne no daeɛ no nyinsɛn baa mu wɔ honhom mu ma wɔne no awo. Ei, asɛm bɛn ni! Enti seesei a no wɔba a, wɔde akwadaa kuta ne nsa, na kyerɛ sɛ, efunu a ɔne no dae no, wɔne no anyinsɛn wɔ honhom mu ma seesei a wɔkita ne ba. Enti seesei a no wɔda kata n'ani biara no a, ɔhu saa ɛyɛ sister yi a wɔne no daeɛ. Wadwane atea atoa ɛyɛ sompa. Ɛsan kyerɛ mu sɛ sɛdeɛ asɔfoɔ no bebree nso bɛpue mu hɔ bɛgyegyegye emu no nsuo ne nneɛma, ei, akwaakwaah bi wɔ wɔn hɔ. Na kyerɛ sɛ ne nyinaa ɛkɔ so wɔ Ghana man mu a, me yɛnkɔ Sompa FM nkɔfa nea ɛkɔɔ so mmra sisi a. Ɛyɛ me amankwaa. Ɛyɛ me amankwaa. Mekura Bible. Mekura Bible. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Onyame nhu me mmɔbɔ. Onyame nhu me mmɔbɔ. Pia. Ɔda. Amankwaa, deɛ asɛm na ade abɛda wo maame. Ma, wo deɛ. Mɛka sɛ bɔkɔɔ nso ɛnyɛ bɔkɔɔ saa. Oh. Ne nyinaa ne sɛ 2014 ɛna mewie SHS na mewie school no adwumasɛm ɛden paa de ma me nti mede adwumasɛm too me nnamfofoɔ ne me papa so nnamfofoɔ anim sɛ ɔmo nhwehwɛ mu na ɔmo nya adwuma bi a na ɔmo mpɛ adwuma no bi mfa ma me nti wei na mewɔ hɔ na ɔmo kaa sɛ me papa nnamfofoɔ no bi sɛ ɔmo anya Sɛbe mɔkyere adwuma. Na ɛsɛ samale. Samale adwuma a wɔn se mɛtumi ayɛ. Satan me so mehwɛ the way a na nneɛma si kɔ na sika nni fie. Nti ɛwɔ sɛ me so megye tum na mekɔyɛ mɔkyere adwuma no saa. Nti makɔyɛ adwuma no for. Na mepaakyɛw woyɛ obi a wankasa wowɔ akokoduru a wonsuro adeɛ a wotumi woyɛ obi a wo bo odu. Mpakyɛ me bo du. Akokoduro. Mpakyɛ me wɔ akoduro. Ɛsan sɛ yɛ wo yɛ to sɛ bi akurase nti ɛduru mmerɛ bi na sɛ me papa mo nni hɔ koraa na mo nni akurase koraa na me nko ara metumi hwɛ akura akura hɔ. Aha nti ɛma akoduro deɛ. Ɛsɛ me wɔ akoduro paa. Samson se bɔ koraa bɛ wɔ ananum ɛyɛ. Wɔ akokoduro saa deɛ abɛtumi awae Samson agyata num yo kasa yi. Nti mɔmi wei na agya wɔn de mi kɔ kyerɛ adwuma yi ɛna ma start adwuma yi kakrakra na mɔmi. Mmieni nkɔmɔ o first day a ɛɛ wonya adwuma no bi da yɛde wo kɔɔ hɔ na yɛbie mɔkyere no ne nipa a egum saa no sɛn na ho yɛ o. Oh, mummy, for the first time deɛ, nokwasɛm deɛ, wo ho bɛdwiriw. Na wo ho dwiri bɛdwiriw no deɛ, me na ma ho bi pɛn. Mm. Ɛsiane sɛ me, me, me nana, me nana awu tɔ me a me, me nsa so. Mm. Nti no, ɛba sɛ nipa nwu ne ayi deɛ, ɛndeɛ na efunu deɛ na me, me nsuro. Because na madi kan ho bɛyɛ mmienu, mmiɛnsa, ɛnan bi. Na deɛ maa me ho dwiri me ne sɛ, wokɔduru mɔkyere hɔ na wohwɛ sɛdeɛ nipa si sa so bebree wɔ hɔnom na ɛno nko ara ne adeɛ bɛma wo ho adwiri ba sɛ deɛ ɛbɛtumi abɔ shake kakra ɛbɛbɔ shake kakra ba sɛ bi a wobɛhu funu na ɛbɛyɛ sɛ asɛ wo yam yɛ so anaa suro bi bɛba wafa deɛ nokwasɛm ni ɛndeɛ na bi ɛnni me mu. Abusuafoɔ mo kyere yɛ a ɔka ho asɛ yɛmfa nto dwa biribi nti ɔdaworoma baabi ɔkɔyɛ adwuma no deɛ de bɛsie kakra toa so ɛ Amankwaa. Mumi ne nyinaa sɛ mɛhia mmoa. Te sɛ adesoa kɛseɛ paa ba bɛsoa me tiri so. Adɛn? Menhu deɛ menyɛ. Ne nyinaa ne sɛ medidi mewom mewom saa ɛduru baabi na ɛyɛ sɛ wɔde funu no bi bae na funu no na mmabaawa ɛduru mmerɛ bi a mmabaawa wom mmayewa nketeesiafoɔ wom ɛne ade nti. Ei. Ɔmo Mmabaawa te sɛ sɛn te sɛ sista yi a ɔte ha yi bi. Mpakyan. Na woanhu maame bi sei bi sɛ kyampɔn ɔno nso ne ho wɔ tobo mu. Mpakyan ɔmo nyinaa bi wɔ hɔ. Size ne nyinaa bi ba. Mpakyan. Ei. But mmabaawa. Nti ɔmo ba ei diifoɔ mede ɛɛ IBJ ɛde asɛm a ɛna yɛ bradasak mehunu asɛm no nwie ba baabi a ɛkeka kɔ no diifoɔ anhwɛ yie a ɛbɛkɔ ntiria. Abrampa, ma me nsuo, mempɛ deɛ ɛhyɛ fridge mu. Mm. Wobɛdwa ahwan. Baabi asɛm no keka korɔ, wode onya hu sɛ case no ɛyɛ agye ta. Amankwaa. Mame. Ɛna wɔn de mmaayewa no bi baa na na ayɛ dɛ. Mpakyɛw, wohwɛ sɛdeɛ wɔn akɔnnɔ no si teɛ no a. Na mentumi ngyina. Nti. Hey, home so. Hey, difoɔ mɛmu wa Ghana ha adeɛ ɔmo yɛ ɛ ɛ Shadrach musa ne bɛɛ tema mi sɛsi a ɛdeɛ nsɛm fon so no no saa nansa ne yɛ mehwɛ baako bi boys bi wɔ wɔn si yɛ kɔsi hɔ a na ɔmo abɛtu fo no anadwo na ɔmo abɛhyew wɔn hye fu kɔ o wɔn se deɛ ɔwɔ wɔn kyerɛ no sɛ ebi a woyɛ girl wɔ area wɔn wɔn se wo pa wampene wowu pedro anadwo a na wɔn abɛtu fu ne aboa ɛdeɛ nkwasasɛm na mɛmu wɔ wɔn yɛ yi. Asɛm na no yɛ de malady. Na funu no nufu esisi so ne wakɔ no. Gyina hɔ ansa. My lady bɛkasa. Aba abrampa, mesi pe nsuo ma me na aso gya deɛ ɔkyerɛ no. Na so ayi wohyɛ trousers si material green a nso ha dwen. Na wɔyɛ deɛ. Ei! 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 Nana Mankwaa. Ma. Na wɔn de, ɛwɔ sɛ wɔn de mmaayewa ne ba a, na ayɛ deɛ yi. Na sɛdeɛ ɛyɛ a wɔn nofoɔ no no gyinagyina so ne wɔn toɔ no, the way a wɔn shape no ayiyi no a, na ama akɔnnɔ no aba abɛhyɛ me mu. Eti wo ne funu akɔda? Mpakyɛ ae ma. Wo ne funu akɔda? Mpakyɛ ae. Bɔkɔɔ my lady. Bɔkɔɔ. Ɛyɛ Abigye wonunum afidie no aponso ɛyɛ deɛ mɛte a na mateɛ no sɛ mɛyɛ su a na mayɛ My lady bɔkɔɔ. Yɛwie. Wadaworo ma. Ɛwie ɛwie o ɛwie o Ɔda. ayɛ hu o agye ta o agye ta o agye ta agye ta. Amankwaa. Ɔmo ho ɔfɛ. Adɛn na woyɛ virgin womfaa ɔbaa da wosii so no. Pakyɛ mefaa ɔbaa da ansa na mekɔyɛ adwuma no. Na deɛ paa na ɛbɛma ei efunu no ebi ho akɔnɔ saa hmm. Amankwaa. Pakyɛ yɛ na ɔmo ɔmo wu fresh saa no ɛba a saa no no na ɔmo honam te sɛ deɛ asɛ hwee biribiara nsiiɛ. Nofoɔ no sɛdeɛ ɛsi shake ne toɔ no sɛdeɛ ɛsi teɛ no nyinaa saa pɛpɛ na ɛteɛ. Ɔda na ɔda ɔmo de ne bɛto a na ne nufu no na ne nufu no na ɛwoso na ɛwoso saa nti ɛno saa no. Woyɛ aboa anaa sɛbi ɛna wo ne bi kɔdaeɛ. Mpakyan. Eti deɛ na asi. Sese baako gyinagyina me so paa da bi a. Ogyinagyina me so meyɛ sɛ mentumi nkata m'ani meyɛ sɛ meda pɛ na. Ɛyɛ abrampa. Na mo de na ba. Wodaa na ɛyɛ biribi nneɛma ɛkɔ so wiase odiifoɔ. Wodaa na gyinagyina wo so. Ogyina me so ogyina me so saa. Ɔsi deɛ yi. Ɔsɛ me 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 okuta bi wɔ hɔ a okuta sekan ne ɛyɛ gyina me so saa. Sɛ me ne na. Na sɛbi onipa a wawu no ɛkwan wɔ ne ho a wo ne ne da a wotumi penetrate. Mpakyan ɛte sɛ ɛnti na meka sɛ deɛ wɔn de n'aba foforɔ saa no ɛte sɛ wo ne ne da ɛte sɛ sɛ dɛ. Wada. Obi a wada na wofa no gyɛ sɛ ontumi nkeka ne ho. Gyɛ sɛ wɔn keka ne ho. Nti wo ne ne da. A wotumi bu atopa pepe gu mu kama. Obi de hyeɛ woyɛ fo papapapa. Obi awu asɛ obi ada wada na sɛ wo ne ne da bisa no saa na akɔyɛ. Nti ɛɛ wafa nipa kan pɛn ɛna wafa sɛbi funu nso pɛn na ɛɛ wɔn mmienu no kan human being ne. Dead body no. Mami te sɛ deɛ. Feeling no a yɛ a woteɛ no. After sɛ me ne funu no da ɛnde te sɛ me ne funu da me te feeling no more kyɛn sɛ me ne. Waboa. Come on. Come on. That's right. Ɛde ɔkyɛ n'anim nwaa bi. Wɔne hɔ adaa na ate deɛ ɛbɛ firi ɛde ɔkyerɛ. Ei bra yi deɛ deliverance bɛn na ɛbɛgye bra yi ɛde akɔnɔ nko ara wei sesɛ ɔno nso ɔwɔ girl ɔbɛka sɛ ne girl ho yɛ fɛ nso still mmarima koraa what is what is wrong with you guys ayɛ a na ano ɔden ayɛ akɔnɔ no nti ei adɛn wotumi hwɛ efunu anim paa ne ne da ɔde wo ba no aba sɛsi a wobɛyɛ ne dɛn na sɛsi a so mpa ɔbɛyɛ wo dɛn sɛsi a Ghana asɔfoɔ nso ɛbɛdwa no ato wɔn nso na agye funu nsuo wɔ wɔn nti wokɔhu wɔn wɔ he Akua ntwuma na mmɛsom akra.